Yo, yɛntwa yɛn ani na yɛmmra Asanteman mu kakra. Asanteman mu no, nea yɛhu ne sɛ yɛwɔ ɔmanhene, ɛna ɔmanhene wɔ na ɛɛ n'aberempɔn anaasɛ mpakamfoɔ. Ɛno akyi no, yɛsan nso wɔ wɔn a mpakamfoɔ, wɔn ne nananom mpakamfoɔ yɛ adwuma anaasɛ nananom aberempɔn yɛ adwuma. Yɛabɔ ahemfo no nnidisoɔ nnidisoɔ saa de kɔ akɔpem abusuapanin so. Ɛno nti no, ɛberɛ biara a yɛbɛyi ɔpanin bi sɛ ɔmmra mmɛdi akonnwa no, ɛgyina akonnwa no a ɔte soɔ no anaasɛ ɔba bɛtena no soɔ nso na yɛbɛhu nipa a ɛwɔ sɛ ɔsuae kyerɛ no. Sɛ abusuapanin a wosuae kyerɛ kuro no a wote mu no hene. Sɛ nso sɛ kuro no a wote mu no nyɛ abusuapanin no yɛ kuro no hene a, wo nso no ɔberempɔn a wohyɛ n'aseɛ no, ɔno na wobɛsua akyerɛ no. Na sɛ ɛyɛ akonnwa kɛseɛ nso a, wobɛsuan de akyerɛ ɔmanhene. Ansa na ɔmanhene nso ɛwɔ sɛ ɔde bɛbɔ ɔpemsoɔ so a, ɔde abɛbɔ ɔpemsoɔ so. Asanteman mu no, Otumfoɔ akonnwa no, deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɔyɛ ɔmanhene ɛna ɔsan nso yɛ yɛn nyinaa yɛn wura. Otumfoɔ yɛ ɔmanhene wɔ Kumase, ɛna ɔsan nso yɛ Asanteman nyinaa wura. Nti saa akonnwa no a Otumfoɔ te soɔ no, ɛnam sɛ ɔyɛ yɛn nyinaa wura nti no, ɔno ne ɔhene a ɔnsuae nkyerɛ ɔmanhene biara, na mmom ɔsuae kyerɛ ɔman no nyinaa. Amanhene a aka no deɛ, obiara suae kyerɛ Otumfoɔ. Ɔmanhene bi a yɛde no bɛsi soɔ biara no, yɛama Otumfoɔ tumi sɛ ɔno na ɔbɛsua akyerɛ no. Nti sɛ ɛba sɛ ɔmanhene bi reyɛ biribi na ɛnsɔ ani a, Otumfoɔ nko ara ne nipa a ɔtumi fa mmara kwan so tu saa nipa no. Nanso ɔmanhene foforɔ biara nso nni ho kwan sɛ ɔtu Otumfoɔ firi akonnwa soɔ. Yɛnhwɛ amanhene a yɛwɔ wɔ Asanteman mu. Yɛwɔ amanhene kakra wɔ Asanteman mu. Nea ɛdi kan no, Gyadɛmhene, ɔyɛ ɔmanhene. Afei Saborɔnum, Saborɔnum hene nso ɔyɛ ɔmanhene. Maabanhene, ɛna afei afei nso Manfo hene, ɔno nso yɛ ɔmanhene. Mpasaa so number one hene, ɔno nso ɔka ho bi. Mpasaa so number one hene, ɔyɛ ɔmanhene. Ɛno akyiri no, Adankranya, Adankranya hene nso yɛ ɔmanhene, na afei Amoafo hene, ɔno nso yɛ ɔmanhene. Kontaase hene, ɔno nso yɛ ɔmanhene, na afei Asuboa, Asuboa hene nso so yɛ ɔmanhene. Ɛno akyi no, yɛwɔ Dɔme Abra, Dɔme Abra hene nso ɔka ho bi, ɛna afei Kwaman, Kwaman hene nso yɛ ɔmanhene, na afei Bepɔ so hene, ɔno nso yɛ ɔmanhene. Asankara hene, ɔno nso yɛ ɔmanhene, ɛna afei Bɔmpata, Bɔmpata hene nso yɛ ɔmanhene. Tɛpa hene nso ka ho, Tɛpa hene yɛ ɔmanhene. Ɔfoase hene yɛ ɔmanhene, ɛna Bogu hene nso yɛ ɔmanhene. Afei Manso Nkwanta hene, ɔno nso yɛ ɔmanhene. Na afei Agogo, Agohene nso yɛ manhene. Asɔkɔɔhene yɛ ɔmanhene, na afei Agonahene nso yɛ ɔmanhene. Danyiase hene, ɔno nso yɛ ɔmanhene, na afei Adwoso hene, Nana de kɔpem akonnwa no, ɔno nso ɔyɛ ɔmanhene. Ɔfesohene, Nana Fesohene yɛ ɔmanhene. Afei Dwabenhene nso ɔyɛ ɔmanhene. Bɛkwaehene, ɔno nso yɛ ɔmanhene. Na afei Kokofuhene nso yɛ ɔmanhene. Nsutahene yɛ ɔmanhene na afei Kwaman hene nso so yɛ Kumawu hene nso yɛ ɔmanhene. Adanse yɛ ɔmanhene, Asumenya nso yɛ ɔmanhene na afei mm, Asante Mampɔn hene ɔno nso yɛ ɔmanhene na ne korakora no yɛn nyinaa de aba abɛbɔ otumfoɔ a ɔno nso so ɔyɛ ɔmanhene ma Kumase. Di kan maka sɛ Kumase Santehene na ɛyɛ ɔmanhene wɔ hɔ. Nti Santehene ɔwɔ n'aberempɔn. Yɛrekasa yi Santehene ne woba Kumase a Santehene ne Kurontihene ne Nana Bantamahene. Nanso Asanteman mu deɛ yɛn nyinaa no yɛ Kurontihene ne Nana Mampɔnhene. Nti Santehene no ɔno nso wɔ n'aberempɔn a wɔhyɛ n'aseɛ ɛna aberempɔn no nso so wɔ wɔn hemfo a ɔno nso wɔn ne wɔn yɛ adwuma. Nti kwan a yɛfa so si hemfo wɔ Kanman mu no no. Wiɛ, atiefoɔ yɛn mmerɛ no ayɛ be, ha na berɛ bɛma kwan ma yɛde nnɛ dwumadie no asi yi. Da sɛ nnɛ yɛbɛtoa so. Akan amammerɛ no, nananom se, mogya na nananom de gye ɔman no si hɔ o, nti nkyiri ma yɛnyɛ bi ntoa so. Nti deɛn na yɛreyɛ? Saa berɛ yi yɛama kwan ama amammerɛ bi a ɛmfa yɛn ho, amammerɛ bi a yɛnte aseɛ awiawia ne ho aba abɛwura yɛn amammerɛ mu. Nti yɛne a yɛnyɛ ntakraboa, yɛn nso a yɛnyɛ ntɔteboa. Akanfoɔ, hefa na yɛrekorɔ? Asɛm sɛ bɛ. Yɛda mo ase, yɛma mo ne tie a ɛnyɛ ado.